Asamoah, wunya ware ye. Wo baba ware, wo baba vo. Aya se wugina ho, hwe yie na wan hwe ase. Nyamsom, yamsom said ya wo ya no no. Ti bi wo se won ye bone da no. Onto bo no fa mo dem. Ameje boban dia bo bie ni so ma. Omo anka so omo papa, me ye better sene wo. That's right. I'm telling you. That's right. Omo anka so omo brothers, me ye better than them. Yeah. So ntomagu fi ebi wo bi afie. Nti anye we na ba no na e ba betim sunsum so. I am still who I am. I am the thing to bia. Winim say sensi ne ankomo twen maye kese pa honhom. Me feed the nations. What do presidents papa be? Na member be your president. Afi na santokwa we me. Me de nyame asese me ko ne ne. Me de nyame asese se me di ankoye te se TV je hwa de. Oni ho. Na with the evidence when you phone so abekire. I'm when you have fuck. Come with Asem. Yeah. But we say, dear, as Dan Kenyam so the men can't check me. Oh, I'm a me wo. Bonia and Kofu dim was suma say. Na dear yana, me should be social media. Me say me should be me. Or more me trumu for na. Almost so yeah. Me should be na me bomb in some. Hey, when you become. Hey, I was not off my. I will be a winning. That's right. Eti ni nyina mu no me denyame ase sa aba ne sa. Upetimi afra me quality na ma je wo so eye original. Essence me nam social media. Yeah, kasa anyhow. Prophet Ogyaba issue ya abai. Prophet Ogyaba arresa ashemano. Wakasa ashemano. Say mbeka ensembi enkyere bloggers for ya almost social media you see. Especially bloggers say wo social media you see ya blog fan abra ensem munim one be a command Prophet Ogyaba semen be cancer bloggers for TikTokers, YouTubers, na Facebook for social media platforms in na hwɛ wiase na ɛwɔ no obi asɛm ba aya insina de enka na sebi yenya jimisɛm na aya na yedi no obi akɔtro Prophet Ogyaba eni gewe akoda Prophet Ogyaba evidence appear hwɛ ma me ka asɛm njo Prophet Ogyaba ɛwɔ no ɔnya akora ma mo onye akora ema na mode na ba bi agro wiase ho ade ehu pa ne se ho wonnim obi na wo kana ho asɛm ade a ehu kesi pa obi wiase pa se wonnim obi na wo kana ho asɛm bɔ so yensu what I say so ye ja what I say so ye dua wonnim wa wo tro kwasesam de fa Prophet Ogyaba wo na wo no tro wonnim na busiani wonnim na busiani bi kra na wo ye ni mpo kra na obia no ni su na ne ban osore no ofone ka wonnim ba bi woko ana wo free nyame ana wo free ho awan sorry to see ofru nana wo mayen sua nyansa e wo bibi ebibifo ye jimi ache so what I say obi asem ba trese na obi ka bi u eno na wo di bedidinti ka asem papa na mboa intro twa on ayete se si na wo twa intro no nye hu but
more na wokɔ w'anim na ɛsi w'anim te sɛ bepɔ. Fi bɛyɛ kakra na ɛyɛ sɛ ɛsi wo yiedie ɛne wo nipadua no ntam kwan sɛ mu. Fi bɛyɛ kakra a ɛbɛyɛ sɛ wobɛduru hɔnom na wokɔforo na wobrɛ. Yɛnsua nyansa. Prophet Ogyaba, ɔnyɛ akora, ɔnyɛ abɔfra ama mo. Mode gyimie no a mode go social media nso obi atwe phone si n'anim a no wo gyimie no. Monsua nyansa. This warning from Reverend Prophet Ogyaba. What I say? Ebi before yɛ gyimie akyɛ o. Yɛ gyimie akyɛ. Ɛnyɛ wei ne first time yɛ gyimie. Gyimie deɛ yɛ gyimie akyɛ. So what I say? Na wo saa baeɛ na wo nam social media nso a wo deɛ. Why w'adwene sɛ wo sɛ Prophet Ogyaba no? Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Prophet Ogyaba. Then time nti daabi na woyɛ adwuma wɔ airport hɔ no. According to wo Asamoah kasa woyɛ adwuma wɔ airport hɔ. Sɛ airport hɔ no na woyɛ adwuma no. Nti Prophet Ogyaba na anim sɛ ɔyɛ sɔfo. Mmaa no bi wɔ hɔnom a sɛ bi mu nsua nyansa. Wei a wɔyɛ bɛto social media so a obiara ka bi no. W'asɛm na yɛdidi ho. Wonim ho. Wotɔn w'asɛm no na obiara so atɔ. But wonnya hwee mfiri so. Gyae gyimie no. I menka biribi nkyerɛ wo. Woyɛ nice girl. What I say? Wo ho ɔfɛ. Biribi saa koraa sɛ baeɛ. What I say? Twa so yi. Ana wɔhyia me wɔ airport. Ana na ɔwɔ sɛ ɔkɔ he. Ana ɔka kyerɛ me na ɛne kɔsi sɛ. Ma membu so w'asɛm bi. So nsɛm na bɛto social media so na obiara ka bi. Obiara wonim sɛ w'amanfoɔ bɔtɔm ayɛ dɛ wɔn. Wonim ɛnɛ na meka kyerɛ wo. Wokɔ bi mu page so ebi mu abɔ 100k, 50k ne 20k. Wonim sika wobɛdi hɔ ɛho. Wonnya bi ɛndi. Nti adɛn nti na wobɛtɔn wo nsɛm de ama bloggers foɔ. Abla a wonya benefit biara mfiri so. Papa no a meka no asɛm Ogyaba no. Hwɛ. Wotwa mu ne abɛtene yɛ pɛ a. Wei ɛnkɔ baabi a wo. So what asɛm a na yɛreka. Even wokɔ asɔre koraa no wonim sɛ ɛwɔ yere but ɛnam sɛ aniberɛ bɔne nti ne adwempɔne nti still na wobɛdi n'akyi. Ana ɔne 12 years akwaraa bi ana ɔne 14 years. Nti dɛ Prophet Ogyaba ɔnyɛ nipa ana. Daabi ka ɔnyɛ nipa anka anaasɛ nka nyɛ saa adwene no road tumi sɛ ɛne ɔne wi akɔ akɔda. Ana nka ɔyɛ ɛyi a statue a nti nka wo nya ana. Deɛ ɔyɛ akɔ akɔdu bia ne twa so. Nyɛ saa deɛ a bloggers no. Mbɛkɔ so wobɛdidi wo video no ho papa. Seesei no obi asɛm nya bɛtɔ media no so a na obiara kɔm de obi ɔwɔ. Na asɛm nya bɛtɔ so pɛ. Kɔhwɛ 100k no. Wonim sɛ wobɛyi wɔ saa video no. Adɛn nti a moma yɛnsua nyansa saa na yɛtɔn yɛn nsɛm de ma afoforɔ no. Prophet Ogyaba sɛ menka nkyerɛ mo sɛ broadcast na mowɔ so a modwuma sɛbi ɔnte sɛ Reverend Ɔpambo ɔn deɛ mekyerɛ mo no. Nti mom yɛnsua nyansa na yɛmfa bibi mfiri mu. Abusuafoɔ. Asamoah Prophet Ogyaba ɛsɛ membɛka nkyerɛ ɛyɛ YouTube a yɛgyina wɔ media no saa no.
What I say? Saa wɔn ni wei. Sɛ bɛba so bi mu a, ɛne saa guy no ɔhyɛ mu na ɔbɛn saa aborɔ no mu a sɛ wɔn no, wotiri sɛ pɔnkɔ. Wo saa aborɔ no mu a. Wo anhwɛ a prophet Ogyaba ɛsɛ abɛtwiw bi. Asɛm a ɔsɛ menka nkyerɛ mo no. Asɛm yi wo a wonim bi na ɔbɛka ho asɛm no. Biribi to a wo a wasɛm. What I say? Because in chat so na mo de to so. Obi asɛm bɛba na ɔbɛka mo bebrebe a. Hunu mu nim sɛ adeɛ nokora na asɛm nokora. Abusua ɛnkyɛn ho. Americanfo nyame yɛ ɔsan ne pastries. Ɛde ama. Meat pie papa pɛɛdi. Am wɔ no matter so sɛ wedding ɛyɛ anasɛ party birthday a contact no. Number no egu screen ase. Americanfo SK Ventures so. SK Ventures. Oye bipia. Father si ho deɛ. From ahyase ekɔpem awie deɛ. SK Ventures. Ɛgye bibia so. Also number and the screen ase. Americanfo quality pictures. So ɛde ama. Quality pictures so etwa video. Music video. Wedding party. Biara ɛfa video. And also a number in the screen as bit my fat na wafre. Pesi ebo adwuma so da wo e de ma wo so a. No afre number no the screen as. No afre ni no wedi ko. Ebusan che ho. Edin a meje so e quality. Aha